ewo AKyem Wenchi eye osiawo eye osiawo GYAASEHENE eye BAFFOUR WANKYI KOAMPAH eye osiawo GYAASEHENE sabre na eko ekura anuntia news yaba die eko so ewo hanu wadalma yaba ma won so wonje bi ahwe ehun die eko so ewo AKyem Wenchi sabre eye osiawo ahene da sabre doctor asumadu onu ne GYAASEHENE eye BAFFOUR WANKYI KOAMPAH wanu na sabre odaho ya nana afa ne bag na nana eko ekura anu sabre nana dampam na wo amamle ani amane ekwanso no ni ohen eto a nana eko ekura wo yere no sa pepepe ena ekoso ewo aha nana adampam a sabre adofo omanfo romafo etwadwajo na niachi anunti onios aye osiawo ahimfie ana sabre yabapiem ewo ha anunti aye wei ye no nyina ana aye anunti comment atoso aya now the warati jinsam so atoso na yakenkan ede amount asobni.com yabapiem awo osiawo BAFFOUR WANKYI KOAMPAH osiawo GYAASEHENE nana ekokura anunti nyina yanka momu na yenya BAFFOUR kwan anunti ene aye fiada August bosom da toso edu 9 wafimpi mienu ani aduonu ensiemu enti on your screen aye omanfo kromafo adehye asabrei odupoi atutu afrimu no ana omo atlansia tutum ane kokko ana echa ego no anunti yenu nyina ana ebomu na yaye BAFFOUR WANKYI KOAMPAH aye no eti obaswa na wahye na wa comment na obia so atemi anya so ebi ahwe AKyem Wenchi aya GYAASEHENE osiawo GYAASEHENE osiawo amai sabrei brichabo odupon atutu lisuo ana sabrei egufom way every rare dancer also kudos to Assume News team yadasepa also kudos to Assume News team minia medasepa the real dancer anoti obaswa na wa share na wa like na wa comment BAFFOUR WANKYI KOAMPAH osiawo GYAASEHENE wonu na sabre de na dampam yo aye wedi anna efiadai ani nyame adoma wochina memenda Assume News ade bibia a blow live anoti obaswa na wa comment na wa like News.com kiri nyina Yes, my way.
Ajanka na samu amaba. Akom de ajanka yesu oyabe. Anya ya de mi no ya de. Le yesu ma yo ya. Empanifu obu besina. Abata ne nimni ane mabedie. Eno samampe. Aya bebe mo. Mami ame obi ba maneme. Mesi yesu ma yo ya. Ajanka na samu amaba. Akom de ajanka yesu oyabe. Anya ya de mi no ya de. Le yesu ma yo ya. Empanifu obu besina. Abata ne nimni ane mabedie. Eno samampe. Aya bebe mo. Mami ame obi ba ma. Aye obi ba ma me. Mami ame obi ba ma me. Aye mama. Aye obi ba ma me. Mami ame obi ba ma me. Adiota isabe. Aye obi ba ma me. Mami ame obi ba ma me. Black man. Yellow bobo. Yellow bobo. Only my baby tell you when you're small. Don't leave me out in a cup. Yellow bobo. Only my baby tell you when you're small. Don't leave me out in a cup. Sisu, achani uko, sani miya wembie, na soni miya wembi nako. Onipa medite biwa sa sisu, achani uko, sani miya wembie, soni miya wembi nako. Enti odaseni aya donia ochina bi ni ewe free yasi yakwa ben obini mo bi na yeyo so ni mia embe nako enti odaseni aya donia ochina bi ni ewe free yasi yakwa ben obini mo bi na yeyo Soni mia hindi nako. Yenua bobo, yenua bobo. Onipa medi sebi wo yasi. Soni mia hindi nako.
Kobi, your friend is saying, Papa Fanti, and Revenue. Oh, Kwame, on no can ask them say, Sonny Mia, in beer, not Sonny Mia, in Binako. Papa Fanti, Sonny Mia, in beer, not Sonny Mia, in Binako. Master Kwapanakwa. Ajumaya, oh yeah, maybe no near Simi. So Nino in Benako. Only Bamadi table was as his way. I tell you away, sending me a MBA. So Nino in Benako. Black money, Pamama say. Soni ni a soni bina ko nipa tampete black money pama me soni ni a bina ko owo ne menka owo so fi ya wa me kwa aduna ko wo ya ebe. Listen, when the men can crack. Oh, when the men can, oh, what's not to do? I don't know. Yeah, black man. Senior medical and catcher, no. A year BAFFOUR WANKYI KOAMPAH. Osiawo, GYAASEHENE, Ayeno, Anna Ashasia, Eguswano. Mame Enko, a year. Na me kokenka o man fall so way every Kasim Rahman Ose Aswab News we trust you. Thank you Kasim Rahman. Wosu Jima Alfred Ose safe journey home. Okay, Nana Eko Kasim Rahman. I see you guys are doing great job. Kudos to you. More fire. It has a power. Jima Afro say, I am proud to be Asene blood. I don't think Sabre BAFFOUR yen negusu kosono. On your screen, aye Oba Kunafua Sabre Kurojan eboni yam na Otieni so etwa ejajo. Jima Alfred watching you direct from Paris, Aye France. I don't think Okunafo no. And I say 1 minute na and I'm say Accra Ankara Nanso Accra on your screen Aye Okunafo Sabre. What it entoma boni yam na otwa eye ejajo. Eno ti baby a wo bia ene yin nka momwe na BAFFOUR WANKYI KOAMPAH. Eye daseble asumadu. Daseble doctor asumadu. Le GYAASEHENE no. Yenya akra ekwankra. Enti kwasuwa comment kwasuwa na like na share unabama Jima Alfred etiao one Paris phone na etiamo ewo France abrochimamu sani yedikan akachiro no ena efiadai ane nyame adoma wochina memenda yanu nyina ana ebomu na yaja akra ekwa enti woso kan ho na nyina ya prapra achi anoti adishia ni bi ana hu se sabrei
ɛne so ahyɛ mma no ɛno nti ɛnkyɛ bɛbɔ wuram na yɛne akora na busua no bi atwetwe nkɔmmɔ ɛda dwudwa nko a ɛna ɛkɔ so ayarɔ wosam ayapenisie owó kurade a ɛyɛ na ɛnkwa ɛntimi anye sabre abusua adehye bi ɛna sabre wɔkɔ na wakɔhwɛ akora na wɔne akora ne akora Odaroma bibi a wonim ɛyɛ Baffour Wankyi Koampah hono Odaroma fa bato so kenkan nyina ade amawo make nyina ade amawo ayarahosam aha yarahosam apinisi ane adwajo etwanko a obi a obekọ akra amu no ho ababia no na wode adesuo wo Baffour afempem ahankron aduasanum 1935 ana wawo Baffour Wankyi Koampah ano ti sabre osie wofie ana sabre ye woi aya jadutwa tuntu koko ani braba aya rawosam Baffour Wankyi Koampah osie wo GYAASEHENE ana akora yi akora nda woi odupo I don't think kan ya ho na ye no nyina embomu na nya akora kwan papa ene fiada yi ene ochina memenda asom news ye no nyina ena ebomu aye ayiye no Anonti fa o comment de bla fa o de bla menken kan enfa emma Baffour Wankyi Koampah Anonti bomodia na fabla ene mema comment ba kokura enkam makin kan nyina anonti akra ana sabre aya okunafo ani abusua etwa ne ho ahia yi ahwe na ne achi no Baffour Wankyi Koampah ose wo GYAASEHENE Enti on your screen, aya baby akrada, ena adofo abusuo nyina etwa oboni bekase omo 5 pass aya the mortal remains of Baffour Wankyi Koampah osiewo dasebre Dr. Asumadu
ne GYAASEHENE ɛno nti ka yɛn ho mmom na yɛnya akora ɛkwan papa bi sablei wobɛpie mu ɛwɔ ha no mu deɛ a na kyɛ sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm ɛyɛ adwadwotwa ɛyɛ su apenisie ɛna ɛkɔ so ɛwɔ ha BAFFOUR WANKYI KOAMPAH wɔn na sabre wɔda hɔ yi a abusua adɔfoɔ wɔnkyi kuroma nyinaa ɛte ɛyɛ anisuo ɛyɛ awerɛhosɛm ɛno nti enti yɛne wo nyinaa ɛna ɛnɛ da yi yɛbɔ mu akora ayie no yɛtumi ayɛ anapa yi deɛ na ɛyɛ awerɛhosɛm paa na nɛ mɛbɔ wuram na mene ɔmanfoɔ ɛde di nkɔmmɔ BAFFOUR WANKYI KOAMPAH ɔsɛ wo GYAASEHENE yɛbɛtie ne ho nsɛm kakra ɛde afi ɔmanfoɔ titiriw ɛyɛ adehyeɛ ɛna busuafoɔ ɛhɔ ɛno nti ɛnkyɛ mɛbɔ wuram na mene abusua no nso bi ɛtumi atwetwe ɛyɛ nkɔmmɔ kakra na akra yɛbɛtie ɛyɛ ne ho abakwasɛm ɛyɛ kakra sabre deɛ anapa yi ɛwerɛhosɛm ɛwɔ Seawu ahemfie ma memowura mu na metwetwe nkɔmmɔ kakra bɔwura mu na ɛno nti yɛda so wɔ ha ɛnkyɛ yɛne ɛyɛ ɔmanfoɔ ɛbɛtumi atwetwe ɛyɛ nkɔmmɔ kakra ɛwɔ ɛno nti me maame baako ɛwɔ me nkyɛn ɛwɔ ha ɔwɔ ha deɛ na mene no bɛbɔ nkɔmmɔ kakra maame wada my friend sɛ ɛfrɛ me Yaago ma wɔnkyi yɛ na ofi ipacha me nana pa na da fam no me nana Koampah first na me ne na ti fie ana me wale na me tu kɔɔyɛ me nana no ɔba ɔfrɛ me ofikade ba ɔfrɛ me tena ase sɛ me nana Yaago bra na me nka ba kwasam nkyerɛw nti na me wura hɔ paa me wura hɔ efsɛ yɛ nana no ɔne ne na bɛma opia busuanim na bɛma nsɛlɛ ne abusuanim nti ɔno na kɔtwetwe mɛma fira busuanim ɛbaayɛ yɛ fira dansi krofa tia nana ne obi a ne ho ɔfɛ onimadeɛ nti ɛsɛ ade die to no sɛ ɔmɛdi adeɛ na yɛ ni gye bebree sɛ deɛ na ho ɔfɛ ne nanum die titie no ade die no so na fata no nanso yale deɛ ɛdansa bo a onipa ɔbɛyale odi ade die na kyɛ yie ayɛ nneɛma bebree nti abusua ne deɛ yɛahwera deɛ papa ayɛ yɛ ya ka wɔtena ase ma yɛn a ka yɛ pɛ nanso owuo kurade a nkwa ntimi nye ti mɛka sɛ nana Nyankopɔn fa ne nsie Abraham kukum na daakye bia no yɛkɔhyia a yɛho sie ne yɛ nana no na yɛbɛhyia meda mo ase ɛno nti akora ɛho nkɔmmɔ ɛna yɛgu so a yɛdi no
Elonti BAFFOUR WANKYI KOAMPAH. Accra and a daway. Accra and a sablay. Abusia even and Yasi. Ayara Hosam. Sablay. At this year, Abusia for any other for a bayano. Ubia enim aboto. Ubia hu adwene. Elonti Sablay kan ho na yenya Accra ekwan papa Yuraba Nanajima I am with you in spirit. I will be there tomorrow if the Lord grant us. Yuraba dear can say Accra Shedding Wate Shedding. We are also solidly behind you in spirit. Elonti BAFFOUR WANKYI KOAMPAH ena yedaso ewo na yase sabre Accra dampam ewo na kura Accra dampam ewo na kura omanfo ndodo na ena eguso a epu eba amanfo efri atichiri ene banchaye Elonti Mbaba bako ewo menchen ewo ha mene no eba twetwe nkomo kakra afa BAFFOUR WANKYI KOAMPAH ho Accra ba ne frosai the family Kofi Asare Accra unim eye nana jase BAFFOUR WANKYI KOAMPAH pa minimum no pa ni bi minimum no pa se matari ejemi minimum no pa Accra man na bakwasam kakra bi e na bakwasam e wo mi se papa no de opo bia asem se obi ye boni wo ba bi kura na keka kire no a odimi frawo no du ko fie no no ba ko na keka sa no ko yi asem ni na sa be fie no ba ka na odi ye atuye papa de ade a mini won ho pa ade se no opo bia asem Kapinto ya funda kanu Indiano mayano fe Abusia beni okoto ya no so Anu sa ya ne fe Isare wa befie Yansi yedo Mami amikodim Mina be mi fana Accra me so bedase ene ebra wanya ere amame bedase pa Accra me dase Ramon Asuni Ampofo. Happy birthday to my lovely nurse, Chumwa Agnes, one known as. On this special day, I wish you abundant blessings, good health, happiness, success, for years ahead. May your kind and beautiful heart continue to touch the lives of everyone around you. May this new chapter of your life bring you greater opportunities, unforgettable memories, all your heart desires. Way a wish from Team Assembly, Power Radio, and the entire family. Wow.
Tentempa. Azomre, Mechiao, Azomre, Mechiao. I don't think anywhere. Na BAFFOUR Wankyii Koampah. Yo, no, your consumamo, cose, yes, consumamo atenase, your consumamo bie, BAFFOUR kosi usu, beme na tenasema me why, tenase ne jani ye kano wansemi, o papa ni ye kano wansem, da sebre, eni ye kano wansemi. Yo, no, mo peje mo ni share, santi ebe ya, eye BAFFOUR kosi o usu, a sabre ne papa dampo mo ne yiri, ne cha owo UK. Na busuya pamcha momra mo fansa nto nsayem moma busuya kose moma kusuya ebusuya due owu onye de ne aka hwe BAFFOUR ani abre akwasi ani abre na yiri na echa oyi akwan osi akwasi kose wate mame nsuma mame no nsuma mame nua no nsuma efiri kumase tafo pankro no na yake hu ambom na yede ensa ebre nananom yakosoma mokose biem yakosoma modakna na echai ebi a wo bia ya shewu kuna ni monyam ya shebusu ni monyam ya mamudie ya mamokose nananom ya jemo pia Anunti BAFFOUR Wankyii Koampah na yeno ena egusuno abre adofo afri achichi ene benchaye omo ade ensa ato ensa yam na machia abusua anunti
kan ho sani edi kan ehye obo no sa efie dai ene nyame adom o kira me benda ye no nyina ebomu na akra ye jana kwan kra enji ye no nyina ena eka abomu a na yetimi eja akra ekwan ne santi aya na wahye na wa like na wasanso comment na obia anya bi ahwe eno ti AKyem Wenchi siawo ahemfie ena sabre ye wono BAFFOUR WANKYI eno ti kwasua na comment kwasua na fa words of condolence no aye waro chichizam no fabula na yankenkan enfa emawo aba etia enko ema aye integrity entia kese enko enfa mamo anu tika yemwe na BAFFOUR WANKYI KOAMPAH osiawo GYAASEHENE anu ti yegusuwa womu ancha yabatwetwe komo yebobo ramu na yene abusua atwetwe eye enkomo na de abusua kakra womu enim efa eye BAFFOUR WANKYI KOAMPAH hono womu so atimi aka anunti yemo rema na anapade endimi anutwe enkomo kakra anunti kan ho na yenyina yenka momu na BAFFOUR WANKYI KOAMPAH osiawo GYAASEHENE na yene nyina yenka momu na yenye aye no kosuwa na fa comment no ebra na yankin kan fa mawo bisraw na wahye na na yatimi odeba na wadaruma yakinkan ede amount alunti enche obanika se ba ko ha mene no ebobo room na yatimi ede nkomo kakra ede afa eye BAFFOUR WANKYI KOAMPAH ho akra wadaruma akra wadaruma no akwaba akra ne frosai ya from him SO Wenchi apia akra utie de dia na se eye BAFFOUR WANKYI KOAMPAH na se odie mu anu minua papa onu na me na me yaketo akra okay minua pani no okay akra ekwakura edie bempa mienu bi ana miensa bi ena yehu a yebeka se we de yede kai akra yo what de o ma me kwanya kamatimi aka bebre yo nanso na me twa so se miensa me miensa bi ntino metie wo de no eni se me bra pani a oye GYAASEHENE ne hunti ana edom nyina abetwa hia ha no na oyo nipa sabe na nadwin do enti asemu befie na se otu ni na siso a ye beka ni se bra adan na yanya nse enso no ni obeka no ubekomu no na ne de no
ɛna ɛtɔ asum afei ni ɛtɔ so bio na onyiyi abusuanum abusua deɛ da hɔ ɛnso na wɔ sɛ ne esitiɛ ɛnso mebra wɔnyɛ ne saa sɛbe wobɛdwɔn abusua no kora mpo a ɔfa wo sɛ ɔno ankasa ne die mu no enti na ɔyɛ onipa a ɔpɛ nkabo na ɔsan so ɛwɔ ɔdɔ ne ɛtɔ so bio sɛ wowɔ abusua mu na wo ho bɛkyerɛw dabi ɔma akwan ɔbɔboa na me a mewɔ ha yi madwuma a meyɛɛyɛ ɛtwa toɔ mebra a busuapani no wɔno wɔn bie adwuma ma me wie school mekyerɛ adeɛ wieɛ no mebra pani bie filling station ma me ɛwɔ akyimbo odua ɛno akyiri adwuma ne ɛkɔdi company foforɔ nsɛm no adwuma a meyɛtwa to ɛyɛ mebra ɔda fam no ɔno na ɔyɛ dio transroya enti ɔde me asie mu a na ni hɔ a me na mehwɛ akyire ɛma no ɛfisɛ adwuma no wokɔfa obi ho a obɛtumi ayɛ biribi a ɛmfata enti mebra a wei deɛ meka sɛ ka woma me kwan ka mɛtumi aka bebree enti mmiɛnsa no ana meka sɛ ɛno ɛne botae titiriw a sɛ nnɛ obi frɛ me anaasɛ yɛkɔpɛ ne korabe a na wobusa me a nsɛmfoɔ mmiɛnsa ana mɛtumi ɛde aka mebra pani a ɔda wo akora ɔkɔe deɛ na tokuro bi bɛbɛda busua nim tokuro no deɛ ada hɔ nanso ɛwɔ sɛnea ɛsiteɛ ɛwɔ sɛnea ɛsiteɛ ɛnti wei deɛ meka ne kɛse na mmerepa mu no mobɛhu nea baabi ɛda akora meda ase ɛne obra a wɔnyama me ɛne me ahwehwɛ nkɔmmɔ online News.com amano ne nyinaafoɔ ɛhwɛ sisi yɛ obiara ajoin live a ɔmo nyinaa ɛhwɛ enti wofa phone akora wokɔ Facebook a na wabɔ News.com yɛnem wɔ ha ɛnɛ ɛne wɔkyena yo akora enti BAFFOUR WANKYI KOAMPAH ne ho nkɔmmɔ ɛna yɛgu so a yɛdi no sɛ wotie nkɔmmɔ no a na sɛ akora yɛ obi a ɔbra no wɔbɔbɔ ne yie na wɔama no nkoa ne ho ɔbɔi ɛbɔ bi nso ɛma afoforɔ ɛno nti yɛbɛbɔ wura mu na yɛne afoforɔ nso atumi atwetwe nkɔmmɔ wei deɛ ɛyɛ akora nua nkasankasa enti no yɛda so a yɛwɔ ha BAFFOUR WANKYI KOAMPAH na yie no ɛna yɛda so egu so a wohwɛ bi no enti mese join yɛn na yɛnka mu na yɛnya akora ɛkwan papa ɛno nti yɛbɔ wura mu na yɛatoa so a ɛne akora na yɛtumi atwetwe ɛyɛ nkɔmmɔ BAFFOUR WANKYI KOAMPAH ɛno nti
bɛma na wadaroma me no eba twetwe nkɔmɔ kakra afa ɛyɛ baafo ɛho maame wadaroma transe ɛma me akra wadaroma transe ma me me ne maame wie na maba ho sia maame wadaroma ɛfrɛ ɔsɛn ɛfɛ matro da biama maame Wankyi ha na wofi ifi ha ya ɛne na wonim baafo Wankyi ɔkwampa yie pa me wɔfa ɛnɛ ɔfa ɛkɔ yɛpɛ sɛ yɛkae ɔfa ɛnɛma bɛn ɛna wokae a wode kae wɔfa ɔfɛ na me kae sɛ ɔyɛ muye ɔbadayɛ otufu pa wɔne nanti a me nana paa na nya nkyɛn yɛnyine fie baako wode asɛm kɔto ani mɔtimi Sabre wo yire na etwa wo UK wo so afo wadaroma sidom wo yire busuanie nana ya nie na etwa nie ne maame nom nie oba ya mpa twa ukuno pia ne bayire ne bafo nie Sabre ne papa na dampam no nana no me mamudio be ma kwasi uso wo yiri na echa wo UK wote ne suo ne nuanom nyina mo nsɔre anuafo ne nyina mo nsɔre yɛsra mo anuafo ne nyina yɛsra mo mo nsɔre anuafo ne nyina na echa si ne kunu ene ne nkumafoɔ mo nsɔre mo soma no ye obi man so wo se ka meba de mensa beto me kunu ko mo akabe de handkerchief ba bi pɔ n'anim ye mensono afo ko sawate na na usu ko se na echa si due mani yeah owo ya that's it radio due nana kwa bafo ne nua no mesramu wa ema no mu wa wo ka ho sorry nyina mo mra sidom dia na wo ye sidom pia mo fa ne mra asobi aye o nana kwa nana usubra rani say mama kwa ne nem rani say mama kwa ne nem pia bafo studio Sabre wase me na mama ka kontinfio wana ne maame na cha sawante na cha yensiye kwani say pia owo yo nana kwa kura Sabre ne mafo so ne meso ne nana no so Wankyi mai monkose na cha wo UK wose ade atomi kunani o ade atomi nseno ade atomi nkumafo ye obi mai so wo fa ne bra nana no momra afo ko se wante ko se na chance due wo yire nana ya wa ha wo si na cha wa ha abusua ni nyina wa ha mesu meta wachi ma me fo ni nyina ta wachi ye asante bema achim bema nwa wo watiko pia amamre kwa suma ya de efe arachichire na nu en what tinisio bafo tinisio na chekunu tinisio wasipa pay me kwa metu biem ye ja wadaroma ni wadaroma kamene hwan anya wo kamene hwan ma me da wasate afo so da wase papa waso da mase mona mama na ayo obi ye be mensu na so besu kusawate kuse na chance due owo ya ye nana akwantu ye o ai ma sore pia ai ma fefe nya misra pia asam na ya su yiru su papa ya ba ko pesu papa dawroma na na utietia fom eja ni ho a wunye obia eja wasida na bafo so owo mu no echa se ni kunu da wase anya wo anko obeye dan wadawroma wo na wo bafo na onya ne da na chi
Emoyo, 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 emoyo. Baffouр usu neti nisio no. Necha, wasi ye obi maiso. Obi maiso, mami musu mami. Nana ya sumame wate. Sumame, na nuye de. Necha, asupa. Ye, wababa. Bie, baby, I will be a usu tinisio. Owo sa no ye na adie. My idea, Busuanya Mishramo, Yamishramo Fanitanase, my idea. Yamishra will be my idea. Na, yes, I am a BMO. You know, say, know, Egusua, Ecoso, BAFFOUR WANKYI KOAMPAH. Osiewo, GYAASEHENE. Wanu, Wadahoya. Ahosam na aye apanisie enonti joane ye na ye nyina yanka mumu na bafo aye no ye ne kama etina ye hone say sabre na cha o UK okunu wa ha Baffouр usu wabeka nananom ho wabeka ne maami kunani ho wabeka ne nuanom ho yebekata ne papa achi okwo yuka ne yekobisa ne sana ukoye den nana kwampa ye da sebre kosawate kose yesie bia nyankopon se afasida ma no enti nasida na ewo mu no enye obi ampo na ne de hie to a onya ne de ne to mpa so enti die abusua yi kanie yeda otwedi ampo ase yeda obi ase ena madaje yegusua eye .yie no na yeja nana kwan na wanya kwan akọ yo fountain from monkoso na monye modjuma monkoso maya de yamishramo maya de WANKYI KOAMPAH eho enoti fa comment no ebla na mekenkan enfa emon fa comment no fabulous sia na wadarma menkenkan enfa mon ene AKyem Wenchi AKyem Enti mo ma join yen e wo Facebook mo so ma join yen e wo YouTube yema mo nyina akwaba aha eye AKyem Wenchi eti yegusua eye ne .yie BAFFOUR WANKYI KOAMPAH BAFFOUR obi o ba bibi e hwe eti ba bi a wuti bia na wa hwe ohun ye na wasiesie ohun kama yo say phantom from 4 eji ahome ana DJ so beto aso what ho na person anoti na wa join yen fa comment no egu so me ba na makenkan ede amount ayi yo no na egu so a ekoso no onji na o comment no amaya odia no na megu so a mehwehwe se ode baba na makenkan eno so ede amawo BAFFOUR WANKYI KOAMPAH AKyem Wenchi GYAASEHENE Osiewo GYAASEHENE Daseble Dr. Asumadu wono ne GYAASEHENE ena eda empam yo enoti koso a na one yen enomum na enye ayi no
Anuti Oba Kunafuo wano and owo screen is one. Ejino wadaruma join me na yenyina yemum na akra doti yie no etimi entuaso AKyem Wenchi ene wono BAFFOUR Wankyii Koampah BAFFOUR Wankyii Koampah Ejino join me live. Na share na obia also ensa etimi enkabi. Share me. Na obia enso ehu de ekoso. Okay, ejino sabre was a man mienu entem no na yakọ commercial break ya bape ya besan aba ade amao enti na o share na o comment na o like AKyem Wenchi osiewo na yewoyi osiewo hifie enye easy sabre de tutum ene kokọ enkotin ena ekoso ewo ha enti Frobi no bin Frobi ana share na enko na ubia enya ebi entimi enhwe ewo AKyem Wenchi Anuti News.com yeri kan ya shobo na sani atie bia no aye no aye ena efiada.ye ene nyame eya doma o kira nso eya me menda de ye no yede ni nyina ba bla wo live na on your screen aye baby akra eda baby BAFFOUR Wankyii aha edan a wadam ena ohwe no na kura a wadano eno ena ugusu a ohwe Anonti anche yedu besia na yakwaji ahomedim Anonti AKyem Wenchi ena sablei ye wono BAFFOUR Wankyii Koampah
AKyem Wenchi GYAASEHENE ni dot yie no eno ena waso eguso a wohwe no yeda wasese wajoin yen we eya na pale de ye ko break ye be san so aba de ko so ha bia no enne ene nyame aduma wo kyena de no esom News.com ye de blow live enti no yeda ase onyame ka ho obi se ko makra ho nche ye be samba